aso yesene hye se ensam no every sompa 106.5 FM Accra so no eje no sachira me na wasante mantamu a yeba tan no sompa 93.1 Kumase, Ayiko FM 100.9 Butu Kumase, Adamfopa Radio Butu Paris, France Abrichimemo, Upiemo Ewa Takwa, Sompa 101.1, Takwa de Sompo 103.3, Tachiman Sompa 106.1, Sunyane Sompa 98.9, and Kranza Sompa 90.7, and Afe Domaso Sompa 101.3, Mankisim Kwado Kingdom 106.1, Udikwa no baby FM stations Apepian Kumano Eguro, Sompa 106.5 FM Accra Shalai, Sawansanka Yasetelia, Yaseris Scanning, Udikoda Ubenya Sompa 106.5 FM Accra, not what say and cat de bia. Facebook no ya damu live Sompa 106.5 FM Accra, like a page no emaye no washe, ama for Franso enya bi ahwe BITMISE nadama, wa page ya free ya besintin time video no so YouTube no so sada, ya damu live anopay, ya ubetumi ashe kasiye no ebi, www.sompaonline.com, website ya semu for penyo, rata bwata dama, wekwitire nsemi nyina potokasa mubrofo, afofro bi hwa, ubetumi akọ na wakọ kinkan bi, ena anopay, shano susana na KJC Company Limited, eso yasene na nyo no nko a sanse mpani se entosio nko enante enti ni 2074 bi mu 20 ya friend 74 wanom so ese ya nananum dido akande no na wanom ehyesi wo ema boost immune system no ema yade adwane na amuro mu mirika no wanom ede eye ma papa dia fra abadwama so betumi akwa bie just hot kenke wose ayatiri Ghana cedis pe yedi Christmas yi nesa wo pese udi dokno wadi mo na che wo pese wo sesa wonsa no kakra na wotunu akwa tubia begu fie woni wabusua mu ofie na mudi just hot kenke wo betumi sa akotu aba beton sanse emfaso twebo wo so midimafo herbal center Dr. Tamoda so no wose pokwase mayira wa Accra habra na yade no enyira mfama upiemu wo Kumase so a ebuakọ agogo government school no share nim ho na Dr. Tamoda so midimafo herbal center wono so etu yade ase ese ehom sompa chede 2025 wote amafo dance die etwen wotwe wonwi fa wotambebo ya no yi na new year day ya 1st January no yenye ekunafo enyanka anafe mobrofo yenye wonom aye ensem a yedidi wontoa ena no pay enanimu bi enese wosuani a wono wo hwe enkitahudie ene abefo kwantempon a yefa so di dwuma ewo mayimo no yafa Sam not a George wode nsem bi atodwa catch security agencies ni nyina se Ghana ni bi aya sobrache ne se obi enye Ghana ni wo so obepre ama na nya bibia emra ene nini sada ana posifo so ebo amane se wo makwakopie mu ewo eye poye emantamu afa baby wopie mu ewo asante mantamu so afa baby a wanum kire mu sese de ahyenkafo bie wanom drive carelessly no wanom de niema bi akwakwam na Quality Control Commission wanom so bo amane se sada na yedi bronya yi aposifo wanum abiri se korodom yi a ya chichichichie yi Ghana dishie bia wa epoye mantamu na afi enkran mantamu ha sei no wo de wo se wo ntehwe asase aban wo ntijai wonom kwobodom pim wo baabi na ne obekọ gambling wonom yebi enubone wonom tombi emunsam yede ebaba besom na no pay sada na gold board openikase ya wotua wonom ano nya fasam jemfi wono so di nsem bi free na hye ye hɔ no mo aba wo kyerɛkyerɛ nsem akase yi emu enam a ye bɛbɔ kyerɛ ede amawo ononyamfo abrakwa wono so na ekasa yi na ninsemu nyina efa Latvia ene Ghana enkitahudi a eda yentam se empanifo ekyerɛkyerɛmu se ekosi se Ghana fo eyi empanifo ekopie mu a wonom di nsem kwatu dwa no wono so akyerɛmu ayɛ se wono ne soani a wo hwama na ne ho nsem so ne wono so di nsem bi afri sa akache ne mu ede ababeto monten na opani a wokasa yi eye otukru ni brawe ngoma so otumfo si kokoso na asante hene nyamekase no wakasa kyerɛmu se aban enyere ni namu chacha wahya no wonfa ne nan mawure wonfa mimu esanse ensase bia adehye bie ahyase age abusua ensempi eka yenim ho ena no pay abena badu adepa kofi mesi adwa mede eba besomo Abusia yemfree ensam no ase enfama facha ye fidie ne didi dwuma ene anopai sade obobɔ nani ani na yefree ensam no ase
abusia yada se ne boadwene yam ye free sam no ase e de ama wo oswani a wo no wo hwe ekwan a ye fa so edi dwuma wa befo kwantempon ahodo so e no nukure ya asan so eda enkita ahodie eho ensem ano e wo oman Ghana mu onanyamfo sam North George ni gomprampram emra hye bedwani no wakasa edensam watodwa ne nsam kan ye mu no ene wakire mu sei na san wo nya Ghanafo ubehu obie na obi ye Lebanese ni obi aya Nigeria ni obi efri hehene nu ababa be ye eyi etukwatena wa hanom sei na ha naja wodi ni dwuma wo hye nanimu asedi wotimi katwi ebu mu be no wanhwe yi abeka so ye Ghana ni enso no na aja Ghanafo ya dama ye ne akire wonom ema wo mutimi katwi eka kasakoa ebu be ede kire yen wose obi wo honom a eye Ghana card se onye Ghana ni a wuntumi nkita Ghana card na ye wode ye ede ma ebia wo so ye foreigners de na so no behwehwe mu ano na de eye Ghanafo ne ye yusuo no na foreigner bi kura bi ebi honom a Ghana nkasa ye passport ubehu ane se foreigner no okura bi afei enkrata edi adanse krogen ese wo ye Ghana ni no ubehwem no na foreigner bi ekura bi na yeyi ana wonom ehia ye e wa bra cyber crime authority mpanifo wonom adwendwene kwan a efa so ekọ esan se di ama nyina akọ abefo se anye se obi a wono ankasa wo firi ba bi a wabetena o my Ghana mu so obi ankwankwanko di adanse amfa amano a yentimi nya sa passport ibie anasa birth cert ibie anasa Ghana card ibi ma no behwemu a na agya kobrane a wono ate mra no ase wono ana akwakwa di adanse kurumu ede ama no yeyi eno nyafa sam North George say wasra eye bambo adwumako ni nyina posifo Ghana Immigration Service fo ene fire service fo bra me bia mo nche esanse mu nyina mo bo ban je ban ye wo mayem se obi bia da oba ya asobrache ya wo be di foreigner bia nim ese ye nkoye passport mfama no so wo ye Ghana ni na che so wo twa ntro de akere o mayin no yenya Ghana card mfama no so wo ye Ghana ni sani pakro no pani se de wo to eye bo e de abo ano makra ho nye na hyi ese de ogira nchen kase na ni gine yenchi sani pakro na yemfa mra no emfa rentam ni kom esansa wo boa eye obi a wono onye timamuni ama na di Ghana dream sadie wode ne nsam atudwa no sompa kase ya chibigu ahma so sei. And so it's important that we work with the Immigration Service, and that's the collaboration we're building, to build the database of this individual. Whatever decisions the courts arrive at, Immigration Service is able to track their re-entry into the country or their exit from the country. That's a critical thing that we need to be able to build. And so working together with our sister agencies, we're building this database. But let me use this opportunity, Zoe, to send a clear message of caution to Ghanaians. The Ghanaians who are helping some of these individuals acquire Ghanaian nationality through passports and Ghana cards, that is a criminal offense. And we're building a solid case on that. If you're Ghanaian, please desist from doing that. Do the right thing. Because when you fail to do the right thing and we come for you, no amount of plea would stop. In today's rate, the landlord is SOMPA. The last rate that was done in Dowenians, in my constituent, irrespective of who you are and where you come from, if you fall foul of the law, we would ensure that the law deals decisively with you to serve as a deterrent. Enti no se wo yeti mamunie na yeboa ama abonefo sam wase atu afiri wo mayim na de wo se wa bene bo awiata so anum nsu agusu so wabeboa foreigner ama wono so abedi Ghana dream de ye che wa mra na ubedi na emra no ade ye de wentam komu a eno no be ya de suade de ama afoforo pi eno no nyanyafo sam North George ni gomprampram na hye bedwani ya wosan ye hwani a wohwenkita hodie ene abefo kwantempon wa fa so didi djuma wode atodwa sanse na watwe ba konim kura no wase upiem wode wonya ye no no ewo ne constituency wono mo a wo mo kire emrante kwa ne pia na nyina no wono mo aye foreigners ya enuboni hudwa afei eba no eye wo mo a wo mo tententan fidie no so eskame amafo a na Ghana ni ba kokora nim ya wode sansemi atodwa na yeto ensam no eso awo nakok adwuma kwanim na Quality Control Commission wanam ana ekasai wamo se Boxing Day na wuti fia wudidie no na wamo yi operation wamo se wamania bede papa sase aban wanam atete gumantene so piemo ewo epoye mantam afa ba bia wanam ekopie mu ho na afei enkran mantam ba bi nso wanam kwa wamo kwa na wamo ya asapo nyina ne sei wamu asabi wanom abobo eye tante nkakra wanum hyehyehye mu biaye bi honom a wobekwa no wobehu safidie bi si wo bebusa se we yede yese chacha wobekwa hono na kyese enubone pa ena ayi ehudwa ena de hye edi no ewo biaye ho
na one mu kyerɛ mu sɛ wɔn akapi na empata gu fam wɔn sɛ upie mu ɛwɔ nkran ha sɛ ya wɔn kopie mu ɛwɔ Madina Redco Flat afei Zongo Junction wɔnom ɛkɔ hɔ na hɔ no wɔn kɔ kan pata bebree egu fam obi hɔ no ma bɔbɔ ne tente wɔn kɔ kan gu fam na wɔn mu kyerɛ mu sɛ kɔ a wɔnom ɛkɔ yɛ no wɔn ekopie mu ɛwɔ Tema Community 1 hɔ ayi teshi nungwa wɔnom ɛkɔ hɔ nyinaa na sɛdeɛ wɔnom kɔ yɛ paa na wɔn ɛfa ɛyɛ police adwumako wɔnom a yate wɔn so wɔn hwɛ ɛyɛ white ember na ɛno no ɛyɛ wɔn special team bi a wɔnom ate a wɔn ɛboa ɛyɛ na akɔkɔ adwumako no ama abɔnefo sɛm ne enubɔne ho nsɛm a ɛkɔ so wɔ man mu no yɛto aseɛ wɔnom ɛkɔ yi na wɔn si ne nyinaa ɛka ho sɛ ɛyɛ bronya yi a yɛka Yesu Kristo yɛwo ne tu nwabuo mu yi a yɛka na woda yi ne nyinaa ɛbɛtumi akɔ yie na sabio obi enkonkɔtɔ dubɔni bi ɛnoma na ni so nye ne si wantan no wɔmatwe se kan fancy adehye so wɔ abra ebi adehye bi akɔ pap bi ana adehye bi akɔ convention bi ana wɔn mu atwa kutu ɛhye a wɔn mu edi wɔn dwuma na wɔn mu ani biri ya wɔn mu atigu mɔnten so no wɔn mu se hwɛ bia ya wɔn kɔkɔyɛ bi hɔ no anya nubɔne kwan wɔn mu nya yɛ ne bɛhwɛ Facebook ne so ɛyɛ SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra mɛma kentena nwampa ɛna bɛhwɛ yɛkye wɔnom yɛde wɔn nyinaa tena ɛdan bi a yɛatwerɛ public toilet ɛwɔ ho na nim ne yɛde wɔn asam fam hɔ ɛna yɛtwa wɔn mu foni krɛ na ɛna India hem yi bi wɔnom akyi ne nyinaa ebi ɛyɛ wiyi wɔn kyi ne nyinaa bi ɛde ka ho a akɔyɛ awerɛhosɛm paa na nakɔka adwumakuo no kyerɛ mu sɛ wɔnom toto sra mpanimfo ada wɔn ɛboa sansa wɔn kɔkye wɔn nyinaa no wɔn yɛ 72 suspects afei ni yɛde wɔn ɛkɔ akɔgyina mu kakra ne atoto wɔn ano sanso obi hɔ no kora no wɔte hɔ soso yampanso ebia na de foforo bi na de ne kɔ hɔ nanso no sɛdeɛ watimi aba mpatam hɔ na yɛnsa so ne mu nti ɛwɔ so wɔn nya abotere na wɔn hwehwɛ mu na deɛ ɛmra no ɛbɛkye ne kete sɛ nubɔne ho dwa ɛne wɔdie wɔnom timi num bi wɔnom wodie nneɛma wɔnom nya yɛ no ɛyɛ asemɛse a na ɔbɛnten dia no wɔn de no ɛbɛgyina mmara no wɔn se Ghana fo nka yakoma fanto yɛ yam na nakɔka adwumakuo no wɔn gusu a wɔn bɔ adwumadene esan sɛ awofoɔ ni bi tai complaini siane sɛ nubɔne ne yɛ amakwan ama mepie mu wɔ man yi mu a enka me ban kɔtɔ wɔn gusu yɛ adwumadene ɛsɛ ɛmɛba ɛne mmeranteɛ no so wɔnom so betumi atwe wɔn ho afiri saa enubɔne no ho na ɛkwan po a ɛfa so ɛbɛpie mu wɔ man yi mu a wɔn susu sɛ ɛyɛ kwan bɔne no ne nyinaa so ɛtumi ɛso ɛtwa abusuya wutie SOMPA 106.5 FM Accra no sia bremu kase a yato di na naka ejesi no sia bremu kase na ahyankafo bie ɛna wɔnom ɛho akan ne nyinaa ne sɛ ɔman posi adwumakuo ɛnɛfɛ no ɛhwɛ wɔn asabi wɔnom ɛhwɛhwɛ akwantempɔn ahodoɔ so yɛbɛka sɛ MTTD foyi wɔnom se ɛbra yɛbɛdi bronya yɛwura ɔpanim abusumi yɛ mu ɛna wɔn hyɛseɛ ɛne education upon education wɔnom kɔ stations ahodoɔ FM station TV ahodoɔ na wɔnom bɔ dawuro sɛ woyɛ hyɛnkani na wokɔtena wo city yɛkyi a twi ɛhyɛn ne bɔkɔ asomdue mu mfa bibia nkawa no sɛ bia akɔhɔ bi ana edro bi ɛbɛma aba wani so wɔnom sa asra yi a sɛ wɔnom hwia ne so wɔn hwia wo hwia ni so no wani purunsuo no kwa de ɛbɛbɔ wani so wani so bɛyɛ osi wantan wodi ade hye nam ɛyɛ fidie so na ade namo afidie so de bibia timi si wɔka ne tai betimi apai sɛ ɛpai na sɛ bio wadwen da hɔ nko ade obetimi kakran no magina kyɛn na esan sɛ wodi bibia ka wano nti no wani so ayɛ osi wantan ti ebi kura di po wante bu wansa nam so baba sɛbi na wakoku ade hye wanom akyire mu sɛ education a wanom di kɔ yɛ nyina no wanom bi a wɔn ɛyɛ asobrakyɛ yakyere bi na wanom se enipa makomako nsia a wɔn yɛ commercial drivers ɛne yɛnsa so wɔ mu ɔpani a wopie mu ɛwɔ nkran a wɔyɛ okuropɔn no aban pani ɛyɛ Mayor Michael Papo Alote wakasai ɛne SOMPA kaseɛ ɛtwetwe nkɔmɔ sɛdeɛ ne nkɔmɔ twetwe no ɛkɔɔyɛ no SOMPA kaseɛ ɛmobi ɛma wuntie. The passengers were complaining about this in Accra, so I had a press conference and I told the drivers I'll come on the street to find out. I went on the street, I realized that it was true. So yesterday we had an operation from 7 to 10 and we were able to see
see more than 10 drivers. 4 ran away, we caught 6. And the 6, we just don't want to charge them. We want them to work for the state. So we are giving them an offer that they will work for 2 days for free, they will load passengers for free, take them to their destination. The money is the outstander from the passengers. They will pay back. If they pay back to the passengers, let them go. Then I will charge them and let them lower. Enti no openi kesi a wono enkramantam no wayamaya etua no eye owura Michael Kpakpo Alote wono ene kasa ye no ahyenkafo makomaku ensia ya yensa so wo mu no enti no o kiremu wase wo pese wo mu ye adwuma pa de somo oman no esa se wonom aya sobrache abusua na KJC Company Limited wase yankancho se dansie ne ma no na kache ene ho esa se wo hyase to wa dansie ne ma na kere ye pa enti o musua hunu bebre enti mu afei na mu beto am danso mu a mu beto nsase mu a edu lentil mu beto aso mu bebo so enchansen iron rod enadoa u percement ene edan ya enchanse dan ya yede ebo dan so ni nyina bi e wona kache building wires na binding wires no e bi e wo honom na KJC Company Limited say onya ba na kache per free consultation wo de ebema wo na enkrani kumase monfrɛ na mantam dunse ni nyina so ye wo bebia upiemo ewo twase teta santimantem ye wo ho upiemo ewo sepase ye wo ho mamponten ye wo ho upiemo ewo atimatim afeifu masua ye wo ho na boshan ye wo ho tachiman ye wo ho sunyane ye wo ho takrade afenyina hini achimoda mantam ba bia everywhere na KJC Company Limited ho gimeye na frɛ na adansie ni ye mapapa no yemfa bi mrewo na won mu kiremu se baby a owu a wokɔtɔ eniema na firi no se benwo na ebia wa mefa ne nkra ha se bia wodi kosunyane na bia ya ye wo sunyane na ho na obeto apache de guka mu free e de kojawo 0204 355 040 0204 355 040 na KJC Company Limited ubedi dokono dedewo dokono moton dokono a ebra na nyansafo miensa no ensonoma ne pie yi a wo mu ehu se sadia ya wo Yesu ninti na sunuma ya pie sadia ja obia na wo ya nkomisheni hye nkomne to ho na wo mu di akire sananka Jos What Kenke e ho ankasa abre na mu di beka ho sanse meli wo Yesu wie no abre nti go be di Jos What Kenke na ko no so ade ya gu ahomekoko se na Jos What Kenke emu ede eye motson kama wo mu di yellow corn e na ye eye 3 Ghana cedis pe mu amutu dokono ton mu metu bi nkoton Christmas yi enu a na e wo fie ye didi sase ye di mo ne sa ya bre nti ye di Jos What Kenke e na eto aso na ye se eye 3 Ghana cedis pe bia ye wo bia wo frɛ yen a ye di dokono ni bi ebebrew Accra ha say any butu do me commercial bank nechi bia ye no so eho akono na afei apomuden mapa na wudin so a obenya fryen e was 0256 688 320256 068 832 0256 068 832 na Jos What Kenke penny for you so midimafo pokuase mayira Accra ha Dr. Tamoda so abepiem wo ha no mu wo say yade na aye chronic brofo no se chronic ya chief wo no wo mbeka se kwanko yade a wodi akini anante abre emfinhia miensa edu miensa yade ne da so tel so Dr. Tamoda so se ye ma wamane se wogusu a wotu yade na se na obapiem wo na kache a wo se prostate mu sense mema momrai na mofameda no na omo hypertension afei eba no sabo ene sede ehun sensam tie ni nyina no wobehwe ede amawo infertility oba ne bema won ma ya emma Dr. Tamoda so samomra na kache no mamunya baby ngengen ni bi entom na so afei typhoid ebi mo efa ne se wunya nya penetre se efimu fi pa ada akọ nipadua dem no Dr. Tamoda so sebra na kache kidney failure ni nyina no obete ne diabetes ese yade Dr. Tamoda so pokwase mayira Accra ha ko na afei kumase ebuokwa gogo government school na wo ho no ni hye nim ho no mo a na ubehu wonom 0244 774 282 0244 774 282 Dr. Tamoda so no na wako SOMPA 2025 nyakopon ya dom a new year day no eye 1st June na na eja adoye chenchirenche ekoso SOMPA yempanifo adama afi bia wanum ye de makunafo enyanka na afei ya num a wo mo eni bi
ene wɔn a wɔn kunu nom ɛgya wɔn ho ɛkɔ wɔn ayɛ kunafo no na yaya dɔyɛ ne dia ma wɔn ni yɛse kapra da masempo nswa mepacho kakra bia wobetumi dia beboa wɔn ntoma wɔ kootu wɔ mpaboa wɔ ebi aduku bi ɛyɛ kama yɛde kyɛ yeye fa bɛka yɛ dia ho na yɛmfa mo adwumadie no ɛma nyankopɔn nhyira sanse nyam sompa so bɛhwɛ kunafo nyanka ɛne awisia ne mɔborɔfo enti no sɛ wodie ne yɛ mobile money a gimai na frɛ sanse 1st January ya ayɛ no ɛkɔso ɛyɛ 0598 559 802 enhyira wɔ mu pa ɛyɛ 0598 559 802 wo send momo na di ebeba ɛyɛ Tarawan Media anasa Blessed Foster wobetumi so afra number kro yi a na baabi a wote yanka wɔ sompa fidie so bia 1st January no ɛyɛ New Year Day no wakɔ no wakɔgye wakyɛdeɛ first come first serve na wahyɛ ne so saa de amaye 2074 ebi mu twene tia frɛ ne 74 abusua edro we na ebusi immune system no ɛma yetumi ɛteapɔ edro we ɛna sɛ ebi a yade krankro bi abɛtena so akyɛ sɛ ebi a HIV ebi a yade no de akyini a upoko be bia no yɛbɛka kyerɛ sɛ immune system no yɛ stronger ubenya hoɔden tam enti no boy boost immune system no SOMPA FM ansa na 2074 no wanum bi me pacho to si wo table ne so wo center table no fesi so dining table no fesi so anopa so de abobobi eyedido afa ye nwumre kwada abobobi ebeboa wo ama ho ayeden edo no eye tasteless esan se enya nwono wo num ate se de wo num nsuo medi ho adanse ebroni be kasa am testifying na kye se eye dra eye kama ukọ eye bia ya yeton enura o se ope 2074 na 74 jimai na frɛ ope ni doso promo ana esembise bi eche mi die 0246 706 349 0246 073 498 0246 073 498 abusuafo enwumakwada roma na wanam aso yesene ema ye bi ensemi amawe yesrawo sima ba akopɛ twɛn me ba sisia Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sɛ ye prostate na baabi omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye endpoint homeopathy clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa baabi na adwodwo na de fa ne premature ejaculation no a baama bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo to nte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baabi na adwodwo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia e na akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic a obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enen so biem hey time heba me hye ya me ka se yi ba kwin ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma wo oba a wafa afuro de o ma akwada anofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakɔ hospital anase lab ama yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se opetam heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 kayo set time no time Herbal
mixture afi malaria fever bi adane ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum. Tontonte yenum nsane efa adwen. Ne efa adwen ampa. Say na nanu nim se bre bi beba ama tontina 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tontina 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tontina 74 menya hoɔden mennom no da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana baby eto nwo bia ubenya tontina 74 yi biato. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadi nkratoa yi atum. Duma Festival 2026. Afinso 2026. Duma Festival. Basso. Yeshasi. January 2nd. 3rd. Ekopim 4th. 2026. Ewo Duma Sia. Stardom. Sunyani Duma Sia. Hobeye de Bruta. Brabe witness the Ghana's finest artists. The likes of Coco Smoke. Family. I'm Rado. Me I see me penipa. Because that's why I see me did. When the shade. And I cannot deny all of my love for you. Now the legendary Ophelia live band in Super Wosono. Sponsors 21st Clinic, Down Delivery, Box and Bottles, Jace Ackley, Big Drop Agency, Cowbell, Twisco, Holy Crest Block Factory, Black Lounge, Isbeth Hotel, Sheila's Executive Hotel and Lodge, Media Partners, Sompa FM, Sompa TV. Nasada no, obi bi o peso beton ade no. Ombebu kutebo, sika kuma bi eno betia. For 024-188-3559, 024-188-3559. Duma Fest, the pride of the people. Duma Fest, where culture comes. Duma Fest, the heartbeat of Dumasia. Feel the sun. Sompa TV, Sompa FM. Abusuya yada se yekọ akwa kase no na opiemu wasante emantamu a empanifo a wonom ewo menhia na ekase yi na otumfo oseitutu abebio otikru krawe ne brawe ngoma so na ebodi ane yakọha yentoma wono na etoto srase na sanya omampani ni His Excellency Yewra John Dramani Mahama eyese CLC wonom ensem omode ba yese eho behia pa se aban bi obeba bia no eyes two lands ye no ewo impanifo ensase a eno no chese eye nananom ensase no aban ebenya sutumi no upiemu wo manhia impanifo akiremu se eno de wonom gitumu enye yi enti omo ka cho mampani se de di kan kranko no wantwe ne ho firim sanse manhia ensase ni nyina no eye ensase a nananom na wonom ehweso ya womo wo ho amamere ene mmane ya wonom eye sede opani ya wotikru ne brawe enwoma so wode ne nsam tudwa no yentie bi wom sa constitution no akade na meje de se was a constitution yanso yesa hwebio na se mineral resource wo mampon na se obi ba ho a ewo kronom dia e de enti no obi na chezo wo sika na ye ne so ye resource no so ye sika ye ne ye fa 10% amo no afa 90% adenti na japade ate se oil wo Ghana ha na ye se ye ne ye sika wono so ninti no oba no ono oba ye ma ne fa kase ne ye afa only 10% as 20%. No way no muniska no more oil as one fa omu na efa mu kase wa wo ba no ya ma obi sika ko na wo ma so nkwanta no wa ma concessions will be mefa adan wo ne de ye ma na equity wa obi asase adan ye ma na equity royalty ni etu sika no ko
na aban wafa bi ɔhene no so yɛma na equity bi ɛna bio ansa na minerals commission bɛma concession bi yɛma ɔhene na maneɛ Openi a wakasa ye otumfo osei tutu abebio otikru ne brawe ngoma so na asante hene no na wode sanse mitu dwase constitutional review committee nsem a wonom edeba ya omampani so eya bake wonom no womo enhye na wonom efa ne mapa enwa kwamu sanse mpani se de ade da no wanfa nto a ya na efirito abusua yenyina yesu yi na ensem a yede som na no pese na ka ejesi no sia bremo ekase no yemu ne kom se pen afi no aso afidi ensem a yedidi wontua no ekire mu se nakok adwumakuo ni se omukopie mu ewo epoye matam afa baabi afi enkramantam afa baabi a wonom abobom miaye bi a womudi nuboni ho dwa wonom achiade hye bese aduoso amienu 72 ya wonom ekototo woma no de wase edi ni gira mra no yede no agira mra no sada na mpanimfo a wonom so ehwe eyensase eho nsam so wo mayimo upie mu ewo afa no wa santemantam a womo kire mu de yes to land the pass aban emefa fa kese mema won mketwa ne de atwetwe so kakra abusua na sempi ka ye ni mo na no pay mi se adwade somwo na na ke jesi company limited so masene ema 20 na 74 T74 enso ye na no dido won so ya sene ebi just hot kenke 3 Ghana cedis pe ya no akwakotu bi akoton akwakodi na eno na bebo medimafo heba center Dr. Tamoda so se brapokwase mayira kraha no ma yade na nyira na afa ekumasen so bokwa agogo government school na ho no ne di nhwe ni mo na emu asompa chade 2025 yesero kaprada masempo 1st January New Year Day no ene ye no na nyakopon ya no ane third so ya orphanage home na de kai na no ya kwakwa ye wonom adoye nsemi fa SOMPA 106.5 FM crash no eje no sa chemera wasante matem a ye batane SOMPA 93.1 Kumasi Ayiko FM 100.9 Kumasi Adafopa Radio Butu Pari Frasa Buchmemo wo mo fa nsemi etopeten opiem watakwa ye SOMPA 101.1 takrade ye SOMPA 103.3 tachimani ye SOMPA 106.1 sunyani ye SOMPA 98.9 and Kranza ye SOMPA 90.7 and afi do maso ye SOMPA 101.3 mark sim ne kwando Kingdom 106.1 udi koda note yenka ewo so Facebook no BITMISE na dama wadinye besi so yadamu nyina mu ase SOMPA 106.5 FM Accra YouTube no so sada www.sompaonline.com website semufo pani orata bwata da makutire nsami nyina potokasa mbrofo afoforo bi ka ho ya wadigu ho ya obetumi akọ kinkan bi me ameje penny esi edwa ebe somwo ena no pay abna bedu adepa kofe numedin ye mamu nyina mu afihia pa prem to bread ye besan so ehia ewa fidi kesi so yakram